abasa mfanyami majina konson so to ko twa man se to ma bia pa ekusi chire kwabrafo so masi anyima ye ezo kutrata da ho na me dia ba wa no a afi na me ma me mo pia fo ase wo ye fo abasa mfanyami akomko Dr. Pabubu. Bani sidan shalo. Hey. Yes. Ya me dio na hoye. Na ngadaru mam hoye. Na so ye. Na wase. Na de dua ba fu atua wa no ni. Wese. Hey. Wese na wese ne tia no esusun tinu ha. Wese mu nya biye wa. Asa agoro. Asa agoro. Bibi titiri bi na e pa awe nye dua akora akwa. Ya so. Na o papa o fi. Na wo kwai. Oh, me kwa wanti mo. Mesere wa nya aliti. Kwara wakati na ma mesere no. Onko twetwa nua na mekire ne se wontwetwa no. Na enwunu dwo a ewura na me nkɔhye no. Na anwumre na nsuo na ni wo enu anwumre na nsuo na ni wo fo. Ti se anwumre anta na matimi ahye. Na anade kye no. Eto ya na nka mebia. Why? Mesere ko bona mane ma mesisi a na mesere ko ye de wo ye why? Wo so panyine se de nkyere do se mesere no onko ko kire enko twetwa nua na mekire ne se wontwetwa no. Na se ene nsuo na anta enwumre me nkɔhye no se enta awie ya se de be ye free chine ko na ta metima ko dua me kokoo no ati yo Bani yayo wese men ganje se onko ofumo no over sikan dutwa yeso amfa material abati ndi trousers ya kono da bitwa nua no why ona nkuru monya akura o hina odi ade o kure o ye ni poster eni hu se o etese bani wese mon ko fumo o se me se onko manu boutique wo nongo twetwa nua no ya unso o hina iwu ye ni hu se wonyini o hina ni wa che o 3 years but so who ye the poster no 92 that's when I say bani eto ye bi otumi ni obi me din ho amenti ase sebio ta frache o se ni aye sabe se aye sia me fa me ase na o sa de kafo mo ani din o ye sa se di para ne se hye no obusa nsemfo meso sebi eburu sebi enya do obusa me nsemfo pa me de nsemfo be yiwa no ni nya bofla ma o ati o se ahye ndi ese de bia de o kan no yesoma obi so ubaba be busa nsemfo foro ya bo hu ati ya bo hu suban tantana o ni anu bla ka sana ka mo jiro unua any full stop o bukum ko hwe no hu se full stop o tenten video nya meme de udi busuefo wi agia bra na bebra na oma stop it man who sell last take that idea man who say my watch who say ade who busa na pe no abedan so on fa sika ni nkotwitwa na me so on fa treasures ya wo say onko afuom ho ni nkotwitwa no ya onko boutique mu klasini anyimadi de ama we so amiti ama amewa